da mpanimfo mo adom abayo ya maye ne yeselemu a ekwan na amoyeye no within a short time ne kwan na hyase atutu nti e pamocho ni diemu mo ka bia ewo mu yeselemu yensa dansa yem nkotodwe me nana ayesa aka bebu nkotodwe kam dimi kotodwe eto fom yeselemu bebre mpanimfo yeselemu because obi unse enye cases ni nyina ena ebetimi afa ambulance for nsem yen taxis yen so edimu akotem na ye ba ye na ade ayare for ne ba ye ade ayare for ne ba no apemfo wom nom ne ade na se kwan no gigra nom ne ade a ubeduru ha no oba no kra wanhwe ya na wapon sebe yen so ye pese ye ye afoforo enkwa nti esremu akabie womfo yenim se ye ka na motenko ade a mo be ya amaye yeda mo ase se mo atie na asopam na mo be yenso so amaye asopam